Onua adofo maame ne papa ene anwumre eya mosomfo Benard ne ye. Wota hunu me ba bia uhunu me different bebre. Na wota hia me wo YouTube. Wo hia me wo YouTube wanfa wo nsa nka me video no because ubu me abomfia bi. Facebook de kra huma na obu afu. Hwe enkwagye e na watera no. Wote se ensu oto na wamfa bucket ansim wobetwa kwane akwakoso nsuo ne bi ne waba benom ebia na unkreska wobedura na pipe no wo sukonde wo ba wonya bi no sane Benard aye awie mre awrade nyankopɔ se me no meche asem bebre me meka nkwagye asem nkyerɛw na mensa ne bekyerɛ wo abrabom me ne wo nsua ade nkwa akiri na hunu nea owom na no bi na me ne wo sua David ho asem bi mesua koduru se mra David opanyin bia friend Samuel kofa David bae na akofa David free fie bae no owie David sen nipa otesere so one mmoa ne te onte nipa kasada e wone nkurabrem na David bae no oyere ne te se omoka bra ote omoka kwa ote koso yenim se dwane entimi nkasa na ekosi David sen se awrade ka wo ho ntam a biara ni wa obetimasi ne awrade aka fa wo no ba wo de wa man tam awrade kae no wa mana ye wusu wa ma bi atena wani jeso wa ma bi atena wo fa ho de so na enam unhire kuta wuntino enkrofo se ne awo ye no emwa wo so wo de waso ade akire na enti wajai wabrabo no ato na wokofa abrabo foforo bi asoa na aye wo ne soa aye usun aye okoda na aye wadwendwene part 1 no yesua koduru ba bia David Samuel de ne ba fie enam se ade no eya de suanti mebo ne naposom me ntimi mfa wo nwura dipum na se wo pemede ya wo hia me wo Facebook wa wo gi me number adesua na yesua no ba bia wante ase no wo bisama hon kokoro be kasa amama kire wo ase ana wo hia me YouTube wo crack so ba ho de wontimi nya me number me chia me producer GM ono ane me ye director GM so sane ye me recording studio manager se wo pe ba bia be record ndum papa bia we GM achi akwane GM wa Accra akire me de ne telephone number begu me videos na ase enti uhunu sa telephone number na wa follow GM be kire wo kwada faso a obeye auditing obetro kwada faso obetwa video se wo pe video papa bia kone nchen se o pese o life mdwom ne woto mistake ba no bakura na obeye ne kama amawo emra awradi nyankopon soma Samuel ma ne kofa David bae no na sa Samuel na adikana so asra eye so na eye Israel fo yen no adikana asra ne ngopen e de na si akondwa so na awrade kasa kire Samuel mani siesie ngubi na Samuel ni babia odengo no eko na wo awrade kire se onfa nkogesi abusuam bia na wodi wani ahunade bi amana ayewofe enti wodi akire wahunu ade bi amana wani agye ho wodi akire wa Mr. Awrade Nyankopon bia na babia wokɔ na emfre Awrade Samuel wura Jesse fie no ohumma mrante abrane enti odi ahofe ne tentere enka osrango na Awrade wone no se o Mr. Jesse hwe abusuana wodam no wayera abusuana wodam no omoyi wafrem nanso Awrade de enyi wo mfrem Awrade kayo enti Awrade kai David na Jesse kasa kire Samuel se na me wo babrantie bi na mra ye wo na abofra no ye koto ne kone wo sere ne so na meni se aboa ache no hwe wabusuafo nim se wawu wabusuafo nim se obra na wo bo no wo de wontimi mpeja wabusuafo ni se anida so biara ni wo so enti omonamwa omoka ne omope na di agu wabrabo so Awrade se menka kire wo se wo wabrabo nhye na Awrade nenwo bra osem no obepeja wo na obemwa yenkunidie na Samuel ma David papa no ejina ntentene na okamrante ne gu wuram ma omokope David bae
wunhyira na oba beba enti wabusua a wodam no omo nyina bebre omo ho ase ne omo abrabo akodu nyina no awurade bema omo agina ntentene ewo abrabom babia omo adu na awurade be stop omo na awurade amwa be overtaking na awurade obepejawo na mibisa wo se kwamba ne so no be ya wo nsa be kasa nhran emra David wasere ne so no na mu odene ma David na David no memmoa enufusuo na onya aduane ni nanso David na owani daso wo awurade Nyankopom enti dani danyina na David bompae esugu awurade Nyankopon so na awurade so kae no hwe na David ba fie no obeduru mra bi ma David ba fie na Israel fo wo ko bi wo omo anim omo ne Filistifo na mra bi David eye na dwene se otene se awurade se onko kosa akon no na otutum nika ko sofie enam abrabo na wo bo nintino hwe bi akopagya abrabo a wuntime mode asoa ho bi apagya ne so bi de ato wanim aye woka ba wunhunu ye enti udi kan achi hwe onua so ema David ntare a emu oduru ehye ema ne ade a ye frɛ ne katawobo a asojafo yisu no eye guard ukura ne sei ebi tutu okura entime nkaw na ohye David ntare ma na David ron ntare ni guwo wo se na wedi mintim na mara David koye no ne nua mpanyimfo ne ka kire David se David yampo aye panyine no saa ku we yentime ngire ne mu na wo abofrafo wakra bo ne so we nyame apejawo abusua na wodam no omusi umfira awurade Nyankopon ne awoye biara omusi wontime nye abusua na ebo ugu o maame se wumfira awurade o maame se ye ne ono pe wo se hwe je ye awurade Nyankopon ase ne fa wo yede ko na pesika ma no eye no kore se wamma wani anaho na wamfola awurade Nyankopon a wani beba ho so no na ne nyame ka fa wo no wadi nkuguo David ampaba de ne nuane mo ka no David antie na David sore na oni Goliath konye na odi Goliath so nkonim na otwa Goliath nti se wutie Benard na se ufolo Benard na se one Benard ya adwene na se de bia pe Benard video so akikwa na mekasa kire wo ne awie mekasa kire wo ne anopai mekasa kire wo ne anwumre se wabrabo na ayedene na Benard se obeyiwa afrem akwantuo na wuntumi ntuno Benard se obemu watu kwane no ewo na awurade Nyankopon din mu Benard se yare na da wo so no awurade befa ne so asawo yare ba na wunya bi no awurade befa Benard so na obeje wo fise na no ha na suye na awurade kai no de na ayo kodana David konye odi nkonem na mra enkaso na ontime nko na Goliath oku Israelfo na nka David akoko na adi nkonim a enka de na ese soye so baba ye David tamfo na ope David akuno bi aboa wa abrabom nipa ne boa wo no ohwe babu awurade de wo nante no asana betana wo oka ne nko a enka wawu afiri wiase oka ne nko a enka waye sresrefo oka ne nko a enka wani ma agu ase ewo abrabon enti ode waye tamfo ne a wo beye biara na oka nsehunu wo wachi ne a wo beye biara na ogu wani mase ma me papa brantie enhwe de nipa no oka efise David antie de so oye of course ye so papa na mra biduru ye so ba ne ye Fred Jonathan oyi so asitres David asitres hwe me papa bo ho po na opewu akun eti wandwane amfiri kuruwe we mo ubewu hane me de ubesi me pesa me hu se Jonathan oboa David na Jonathan de katu David so ana oni David kwa pam se David mwa maboa wi maju sei eyese wo yese mam ana se wo yese me pesa ho ne utie ne ye enti me de ubesi ya meto aso patre beba yesua de odurumbe bia metro Yesef ho asem babia tachi Francis wo biara mechia no a oko Pentecost a wo yire ni gift asamwa tachi Francis babia kro biara wo so se wo Verona ha mechia wo unya me video na me pese ofa akombia na wotena se na ofa aba wo me da wasese obetie me oni kujo Augustine Paul ono so te Isora
ɔno so kwa assemblies ɔyɛ usher ɛwɔ assemblies me pese unya video we ya kudo Paul Augustine me pese utena se na ufa adwene wom na wode kotu assemblies asorofofo se ma sachira na mate me amakonta video bi noma bi aye wura mu ye ne bone bi no me ma asesa enti no assemblies for maafum na awurade mfa me bone ncheme saa na tachi Francis me pese utie saa video we bi oko Pentecost na uti bovloni na de ba uti zavio hoba bi me pese uti message na tenase na fa adwene wom sese obua bi na eye mra na se eye ka na ese ode to no so me kire mo ade me yasua ade wakura bible akere mo kura bible mo ko assembly so ye osha ba ne wo ye no wogu asore no nti me pese usua ade efri me nkere kwaso bible na ekura mo ntimo di bone woni asamwa gifti a ye friend mother ofri wanfie oye me amenu aba muntie me pese me sesamo e wa awurade mu me pese mu hunu awurade se wo kondo awurade a me pese me kire awurade asem mo ayira me di ho ba kwanem eye mo sonfo Benard ne me di mu asia onuanem adofnom eye Benard ne hwehwe mo YouTube wo hwehwe me video so abenyame na nkwaje beba wo fie meto aso no matre amawo se mrade David Jonathan ko yi ne sotre no nia esiye ewo akire ne awurade bambia na se awurade amam ko na mepe ahunu ba se yesua de enti se wadwene enyo brebrentima aya na meye no part 1 and 2 ye wi amestre David Yesefun wasem Samson mechekere mu omunyina babu ntimi nkire mu asem no awurade ne frem anye nipa ne frem anye de nipa atwere ne frem nia ofrem no wode na semam no rana me ni wosua aware asem se aware free no me ni free Adam na oba Abraham wo na obewie Isaac so na aduru me ne wo so enti wa ma wani anawa aware de obekọ wo nura yesuae na ye beto no so hwe se yare bi da wo so awurade nyima wo ufie aye buburu awurade nkae wo ni awo hwehwe ewo de wakoma so awurade ma wo onsanka wo pese wokọ school ebe ye ba sofo jaikro na wa hwe ya wokọ school abenya nome. Let me tell true for you. A school for Bible amukono mo benya nome. Let me tell true for you. If it's a moji awurade achen na mo de Bible eye awurade adwuma. Bible nya awurade adwuma. Awurade kasa kire wo. Koso obe wu no hye wo nkom. Se me komi wu achi me soma hom amana ba so. Anka pipa ho asem. Nti mo wani na wo. Wo pese nyame ho ba so hu Benard. Wo ko Facebook, wo twere ma. Me okay ma wo. Me de me telephone number be ma wo. Ni ekire wo so ni aye okoda na aye wadwendwene me se awurade ba gi wo afrem ma me papa awurade nka ho awurade nshira wo awurade adom ye kese wo so ewo asante Benard page wo ye Benard asante a wo kwa onsa be kam wo YouTube nyame nka wo YouTube me to watch and why awurade nka ho adom memra wo fie wo nshira bye bye ciao me wo velona Italy mre akakakra lockdown fuma meba Ghana na ye de awurade ja ebe nante budubudu Ghana asofofo me ka asemi akyeremo me ka asemi kyeremo 2019 se awurade se mo ansesa wa hwehwe abudu bi enya Ghana asofo ba hokra awurade be kumu nyina to agu wasi moving artists njontofo mo amumfiri no momma mwakoma en mubu na momfa no eya mpaso asofofo no ewu eya muso wonders se muni adwen sachira mo anhwe ni ya obedu Ghana mra bi ye nya Ghana ni papa akra se ogina awurade anim awurade abufuhia aba me hye nkɔ no 2019 abam awurade nka ho obesesa ewa adom bye.